nana wiafia kentene yire otoso mienu Oheneyere Abena Adoma wono na sabi wo beye Oheneyere Abena Adoma samre die ade atonani oto abese no ne asanya atono sa enso na meko na afeye habamono a exponiti no ekere asamya atono sa anso na haba watibi na wode akura afe sa wohwe neti ayede ayeye ye nensa abasa ho na wode abomu kokko na wode tuntum na de aboma ekere anibra Oheneyere Abena Adoma sesedie atono na nani abriye pa Offinso heya na ofura wone nana ewo masai miensa Triplets enkola miensa for miensa from more 3 years papa wuye no ene na ochimienu no munya 3 years itinta for miensa nana Abena Adoma ne nana ewo abusua na chese eno no wone ne ewo emma miensa one ma eyentafo enkra ne chema awe wosam ene se abra obai ewo emofra yi eni na enu ani na nsakra ena chese berima wiafe akenten Ohene wodane eto honmo na yese wa mu se asam hia ena ato Oheneyere Abena Adoma oye otoso mienu enu ti na yese eno no emma miensa wone na wiafe akenten ewubo mu ntafo miensa no ena wonmo ebobobobo emma mpanyimfo wonmo ebo medical ka kire se abra nana ene Oheneyere Abena Adoma ewo nkwada yi eni na enu ani nansa na odane ya wode to honoma akoye arehosempa enu ntina asante abakwasem wonu no na yese emofra yi no kwasem ni ara anesa won ma meto won mu eja medika chemu ama wo hu se adekokọ ebo Oheneyere Abena Adoma etino ekire enibre asese nani abre afe wo hye de ayesemeko na afeye ahabamuna bo nitinimu a eno nso ekire enibre wode ntoma na wode ayeye ye nikomo ene na basa ho a ni nyina ekire enibre poma ekura no wosa okodu ayemfuna na wada na chi no wode ache se de medamo mira na adane atue ya enye asem ketwa arawosam a ewomuo no na yaka yede achemu emofra miensa won yentafo asante yaka nse ahrasa na wone nana wiafe akente won ewo ya eni na enu ani nansa na berma wodane ede tuwe ti sa orwan kwada na won mususu akra emaya miensa ahrasa mu ahofa ntenkreche ebesi ba wiafe akente asuna ade se konkronkronkron ne mpoma eche wode nsa nwunu ayese so kọchia daka ede to no so a eneye wapaja no ede kopatanye abusua entimi anya hwehwe enu ti enne no no na se enibre na ato Oheneyere Abena Adoma otoso mienu a enye asemketo akra NYANSAPO yesane ne badwemba yegusua yedi eche mosomfo abusua pani osu aduomi yanya yaba bedru hadie na enne de ewosem hu ne ewosemote ne ewose ka kire mu bia no no yede befa so na yesane ne badwemba na afe no yaka ede akire mu medical aka atremu we eye Oheneyere Abena Adoma otoso emienu ono na sese nani abria osa no adan nachi na wode akire nananom asechire ne se nananom medamu ene de mensoro na eso atie yi o de mene ne ko ena ekranna ene wona woda wa wofra ne ntoma wontintim yi o na nani abre pa Abena Adoma ani abre a chese oye ne ho hye a enyeye ewo ehonom nanso ni nyina mu no nananom se ajabi wu a ajabi etiase etewtu atewtuam etiene sani etie bia no wonom so ebebo na bamba akoye arehosem ewo ahanom a yedaso ewo Offinso ayinkrom a ye ne nananom asonafo na ye kan boma enye asem ketwa na Oheneyere Abena Adoma wono na sese yeguso a yedi nachi a enye asem ketwa emofra no na ebobo mampanyimfo wonmo ekoma womode womo ekono ahrasa entafo ahrasa na wonmo pie fi ya enya asem keto akra enya asem keto Abena Adoma na esu ojojo obobna ade atomani o wan ne ogefo wan ne okofo na wan na ebeboa me a chese enye asem
kafra Oheneyere kafra Oheneyere kafra Oheneyere kafra Oheneyere kafra abusia na eno Oheneyere Abradoma wadanani ede akyere twafohene wadanani ede akyere ne sana na ade atomani o ade atomani ojefo ne wan Seminary NYANSAPO yase yedin nenso famretie yafo Emoremfi sa Oheneyere Abradoma ofri Offinso heya Offinso krom heya ena free a enye asem ketwa ewo ho wone na na wiafia kenten ewo emamiensa se ye pantamu a omo eye miensa arasa ena wone ewo ya enye asem ketwa abusia mofra na esusa sambre wo hwa mofra na wo mu hu ne ekoso esanse wo mu susa yie pa na se wo kɔ akɔhwɛ ni wura ani achi akɔhwɛ ni wura ani achi ya akɔhwɛ ni wura ani achi akɔhwɛ ni ni wo broda se bro ade esuso Oheneyere Abradoma ne nsa yie ya fra ne sai Doso. Nyenya. Yautie nani abre nani ta kokko waso. Se de na yire nani abre ankasa. Say adrem keto akra yedi kan aka kire mo se Oheneyere Abradoma wono ena wotoso mienu a na chese oye Oheneyere na enkra ne kire mu a abra wone na na wiafe akenten wono ewo wono entafo yi a eye ahrasa se de kana kanka sem no eni na enu ani nansa ena na efra ne ntoma ewo tintimu eti ene se wohwe Oheneyere Abradoma wode doso ena wode asoso ne nsa wode botre kojan ena wode abonte ena okura haban a ye friend senyenya ni nyina eda ade ba ko pe ede a ekire anibra Oheneyere Abradoma nani abre sanse one na wo ye no anche kura ena ba muwo wode ne kentenkreche ebesi asona de hye abusua na chi a wode nsa nwinu aye seso ka kyan daka eto no so enne wapagya no wode ne ko pata anje no Yasramo amuno hono yasa yafare kemwansa asabre seria ene nana makwasa kwade seria ene hono oyo kuni oyo ko ba chirikashiro no ofi kokofuni apofu chibewe kumasidio apofu chi seria ene seria dumo yamapaba sabre akaboro die Alpha,
Babia yedre ya na jese yedru babia okunani a ye friend no se Abena Adoma Oheneyere Abena Adoma wono na jese otoso emienu wono na samre wakochia awie wakwakohwe niwra ani achi ene se waba betena se yie na we so eye kwaman oba panyini nana kunadu wono enso na wotemensa bonkumu eso ewo hono na enya asem ketwa enti Oheneyere Abena Adoma wakochia awia ne mma baasa no ayeka se wone nana wono awo womo enche kra enana eto anana wonse do no entafo no ahrasa no wono wono te wono ye pantem anese omo ye miensa hu Tapamanhene ene se Oheneyere Abena Adoma wasori agina no osu na odi ache nura osu odi ache nura oto ne nsa kobonkum no ato akonifa oto ne nsa kobonkum no ato akonifa Oheneyere Abena Adoma ene de ade ato nani o ogefo ne hwan aba na ekura no no wose enne wone ne ma aba no omo berre aduane ankana na wiafia kenten obedie no amu bi adie no ana ade nsan ye no nanso eja adumu no ade nsan enso nkwanta ayira no enne Oheneyere Abena Adoma se konkwanchenchen ate no enne yie wato abese no enne na nani adutu ato ne nsama waye no hwea enyeye eno ane wakoso ache niwra nana edusei achewa ampemwa samre yie watu atena woko na wasa akwa akotena ase ewo hono